was someone about too much. Most of the more so some people near the man. So me upload the answer now on sa able to me account. Who was social media barely a week information a better one thing you say, yeah, papa, Prophet Elisha was able to with him. As a matter of fact, what one another more and see now. Information by a blogger be now a pinche as sorry mano. And I trip and sorry mano, and you could in common, and make us for the mission of Bekasaye. But I want you to say, Elisha was a coffin own year. As a matter of fact, a coma and no. Now, when the issue are in sorry money, the bush for the better one day. But who was social media? I will say information are actually say, if papa we know, oh, we a settings and away. You can't settings a million then. Or much chirima so for an ya saying the obejina so they think of Fusika and also obejina so Edia GD because if you are national warrior and amount for and telling Kentino or yes, I deal with an uncle for a puaba abashano. And Kofu Pinana I have reaction towards this evangelist Dana Samoa, Reverend Obofo and Abekasa, Daniel Obina Bekasa, and I came from Pons Abekasa now. Came from Pons and make it two reactions. The first reaction here say, or Tia Semono, Abuni Pusa. Now the second reaction that Bani say, well, who the ghost of Prophet Elisha was Kofi. Just say, well, soon I hear who Samai, na Samai who and any Samai be as a Prophet Elisha was Kofi, and I'm over the seven and I say, oh, Komano, and I say, oh, you know, your settings, no, or no, the Wakomu Sam and Agasa, no, Samai no Eddie Como, it was my cook and the first reaction, nothing real, you the second reaction so. Eni na watwe kra ana minya na ntiye efiri sofo panini bi ho se ye nua sofo bi odifo Prophet Elisha ose Kofi Nyankopon atone nsa afre no ama ye nyina ye di areho ebe ye video ewa enu enwumre mi ohana senya mi nipa ya asa afre mi se kodo enye no kro se ongui na eye settings tie se ongui eye settings hwe mempese sa word no kra mete se eye settings ne se enti sa ana sabi ayedie minua na kana Prophet Elisha was Kofi se ampampa wu a Nyankopon fa akra nsie ne se ya atoro ana ye nhyehe ho a mark my words wawu ani nka wu preko odi se ani se settings a wa ku hu preko because asase we say so nipa bia nu a obewu asa ewu biu ewu prenu bia ni ho ma nipa ebere we it is a settings a mark my words because ya manuoma bi enuoma bi atosini ebuo ni ani dia kane no nipa tese obi ye nyame nipa na wo ba esuro ahopupuo bi ebuo bi ane wo mu no and because of your settings any yazan enti enipa ni se ebuo no e de me nyame nkrofo bi na me midimani di wachia e year 2000 ni mu ebe nyina midimani di wachia ne no ma bi ni nsem bi ametete no na menyini necessana wetie dia prophet e be pre o social media iso menu ye be pre o media iso so what she program nti na o share da yes adia anet sakura ye chew
Say settings are I see a chill free so do mine kuma a dear bro. Hospital bay now, hospital bay na Elisha will say coffee body da hospital bay a hinifan wako coma now ocean private hospital bay a buy hospital bay one country. Tiram simi nini a yatism a kaya let's at this Sazan woman. It will be cat. It will be cat. Sam kwasiade way region siri na Christianity ne sam kwasiade way wom ni azan ni wom Christianity ne sa azan ne kwasiasem way ni divisem way say wom Muslim for sam kwasiade way wom nya da faso ni so ma wom Aje Christopher asofofo azan awudifo jamanfo eni brefo ye ne edi san kwase asem no mpese ebeye nokre wonya sa me video yi a ane wu preko wu wanya wu yeso wu nti wu preko owu sori bia ni ho ma wo sesi a wu preko why owu sori bia ni ho ma wo sesi a nti wu preko Aye minua prophet Elisha Osei-Kofi abeyi ni hu adi a kire me e wodaye mu ahomachi na enra me beda no me bo mpaye pa ka che Nyankopon se Awurade de na ekoso e wo ya sofodie mu na bompa ye wie no me da ho na me hu se makopie baabi na baabi am kopie no in fact ne ho fe pa ne ho fe peye ana me hu se nyame ni pei wote ho na wote ho no na wo shefita ni gia soronku bi na ni andi ana me busa ne se obi a ebinim so wawu ebinim so wuwi enokora be ne wom bro ka kire me wo ka kire me se de obetumi aka kire me ne se ono de wo ani giemu pa o wani giemu na ha wo no de aha ye ma no ne ni gi nam si da bi obusuafo su titiri wo yere ene won sori ma me na me nyini because me ti se wo akire no na aye atesemu a ebisi no eyen hihye ho ebisi se no wose bro baby a me wo no ahaye mame manage pa manage di metumi aka akire wa no metumi nka asem bia nkire obi manage yie nti de na adwene ye ne se mewu de na adwene ye ne se mewu no me de baby a meti eye hei manage pa na maniti ye no emami huru se ampa papa yi woko ampa na nyame baby odu adu a wo ka ho asem kire me no enye sa amfa ma wo na me de Awurade ase ema wo kra baby a akodie eye mani gisem kese pa ofise ye nyina ye kan bi sese ya ampa so wu a osusuru Nyankopon fa wo kra ensi ana wadan ho adi a kire me se baby a wo no eniji o Nyankopon ene wonta baby a wo sa enkope bra ye nyina ye behia ewo eja sanifa so ne yire ne nabusua mon hyeden eya
ɛfiri sɛ ɔne ne didi ma abusua bi di ɔwɔ ma monhyɛ mo ho den na deɛ mimi hunu yɛ ne deɛ me nua bɛrima no ɔwɔ anigyeɛ kɛseɛ mu paa bro anigyeɛ nwie wo pɛyɛ wɔ baabi a wɔwɔ no afei ne mehu sɛ me nua no wɔkɔ ampa because me dayɛ deɛ meso dayɛ a ɛno ne adeɛ ayɛ a megyina so ɛde yɛ deɛ ɛyɛ sɛ meyɛ nti me nua no ɔwɔ anigyeɛ mu nnipa bi a ɛyɛ n'adwene sɛ ɛyɛ sentence no ɛnyɛ nokorɛ bio because me dayɛ deɛ memfa nni agorɔ wɔkɔ na ɔwɔ baabi yie ɛso opie baabi a honhom nneɛma ɛbɛfiri wo mu honhom na ɛbɛdaadi wɔ mu ɛna ɛbɛmia ho sɛ honhom nokorɛ honhom yɛwɔ nokorɛ honhom ɛne ɛwɔ atorɔ honhom saa God bless you, mommy. Nyankopon nhyira no pay. Atro honhom no bi na say adiifoɔ bi no ɛde pɛ wɔn yɛfunu de pɛ sika ne se bɛɛ kakra ho MPC ni nyinaa mo ka kro obi anyini okay sɛ mutimi hyɛ da hyehyɛ dwa adwuma hyehyɛ adwuma saa ɛnura sɛ obi ka kyerɛ me sɛ maame sɔfo yɛ yesu awu ɛsɛ wo nka na me sɛ mɛto me boanza mɛto me boanza sɔfo biawo pastor prince ai dabi wo how sɔfo prince prophet prince yesu awu okay ana maame bi sɛ na maame sɔfo yi ofrɛ me fra burukyire kura wo sɛ ai menya dai men kan na sɛ me adwuma we mi nyame fra mi wɔ mu dadaada mi wɔ mu dadaada stage ni boni bi ne sɛ obetima hyɛ dan mu yesu akɔkɔ ma okay na at the end of the day no we pia ba sɛ na kwasa ma do ɛna maba na kyerɛ sɛ ɔde between ɛdɔm okay without God, word of God okay Nyankopon asɛm nka ho nyame asɛ ɛyɛ me nwanwa sɛ kyerɛ sɛ Paul sɛ me tia frɛ no mamfa me nyansa ne menim de anyɛ da yi anyɛ adwuma no okay wotima seɛ sa ɛnam sɛ menka no ɔse ada ɛnam sɛ no awurade frɛ yɛ no adwuma wei na wɔfrɛ yɛ mu no yɛn stage bie ni wɔ ɛbɛkɔ so a enipa hu no ɛna na adole di aba sɛ she is not die ɛyɛ adwuma hyehyɛ okay me kɔsɔfo na wɔwu yɛ wɔ kɔɔkɔɔ ma no a wɔsa yɛ dɛ asɔre me deɛ me nka hwee rabi na wɔdo a yɛbɛhu deɛ asi sɛdeɛ binom tɔn mmɔre koko akadeɛ ne nneɛma wɔse Bible yi a me kenkan wɔmie mu da ɛna me ma bɛyɛ atamfo ama binom ɛnyɛ hɔ na mehwɛ nyɛ ne first person a mekyerɛkyerɛ Bible no ma yɛ tamfo sa wɔse maame na de na wonua prophet awuo na nam se daabi nyabotere adwuma hyehyɛ wɔ hɔ nyabotere mimfiti prɛko pɛ nkɔka bi adwuma hyehyɛ ɛwɔ hɔ because bebree na de adwen kɛseɛ ɛna abɛwura system ba ne nyinaa ɛtuo betwa nyame asɛm ko a na ntwa da nti so ɔyɛ sɔfo na ase wo ka no kora ne kyerɛ nkurɔfoɔ no na wɔn yɛ nti no wobɛbobɔ stage ne ade a at the end of the day no asɔre ne bɛgu ɛno nye obiara na agu no enyu obi ntimi nhu nyame asafo esi Kristo so da ka me kura nka me di ayira obi e da tutu from dem hyewo ebobɔ mi poster ne ade nyina enye nyame asmati mi mu a ama mahunu wo Psalm 118 verse 17 David say me mu metena se me ka nyame mani ye akyere me ka urade mani ye enti se nyame na nkomi a nipa bi entumi nkomi da ono afra me se dina se de mahu se ogo bra na ba home a ɛhɔ de mini asa ɛno kra no metimi ne na kasa se papa adwuma bebre ba ma ye ebra so a ɛsɛ me so me ndwa o be fa me papa fa wo mi mu ebisi ba bro ebisi sim sa
Messi anope so oba me de akoma ne adwene na do awurade be ya de fofo Jesus abusia mo so for Elijah Osekofi owu nya de susu nipa na so for no owu be bia owu so for Elijah Osekofi owu anamo program na oye no my secret adwuma nhyehyɛ ho settings nko an no de esa program no ai inti sa settings na bi no de abeto Ghana foko no onwu yiwa onkoko ma bia o hyedem a wo wi banku o wi tilapia o wi pizza no se pie dia eni o mo de be gu Ghana foko mu no obeka ajewa se oni Nyankopon akoto nze didi ama nyame ama tumi a ye de solve problem we you we scammers scamming adwuma no oye no we ebede na Ghana fo ebinu manya gidie wa asofuo mu me de message you so sofu Elijah Osekofi onwui na san na da ne adefedefe sem na ye den obeshawa say 3 months o say 1 week o say 3 weeks o was masan sorry ave no obeka ena me wu sore ye no me ko asama do no we ni ekoyi kire me ko asama do no we ni ekoyi kire me ti popularity na na me pese mbusa o menu anu asofo yi asofo nkola na yi popularity fame no mo de ye ana mo pese ye de ye den ya what you say onwui me se so feel like Osekofi onwui me se onwui mo de me mamo ye ma homere obonso be baso wasore na ni omo ko hunu wasama no be kan de atere o man Ghana ni wiase se ne be ya ne ho be hu obi ehun se obi ewu asore de onkuta tu anye tumi sa program na oye no my secret whatever no scam nhyehyɛ ho no ne amanfo hyɛ ho no mo kreti no betena se aka na ye hu anya no kore onwui we se so de meteneto meteneto so onwui onkoko ma bia eleti no amanfo ko busuafo so okoko ma ho na ekoko ma okra na busuafo se be koko ma no binyanwui agro amanfo ni so ogro ma pa o na we be de ni paja sofo mo kanya mesemadi sofo timi twantro ye lie we ade ato be de ni paja sofo adi sofo Elijah Osekofi ye wo ye no enyenyenyenyenyenye me se enye umui unkoko ma bia wa woni mu ze unkoko ma social media ina wo hwe opa attention no we didi agoro over abranti bi obonyo wo so owuo oboji se nkura bata minsuro wuo obonyo mo na ni wani ya no de wuye yemfo wuo ni agoro yemfa wuo eni agoro opa trend yemfa trend ni bibia na de fa trending said the next generation no mo pe no opa cloud opa din wo Ghana de akwai sabi eburu sabi ya mi ehira wo kakra fa nhira nya mi ehira wo no na fa nante no kuramu na azane criminalities so feel like Osekofi come on piebra why piebra na ma cho dada ma cho me to ene ebusia weni nia yenia be ma onso yesofo kenfempon enso de better bontin na I think say he's been sincere first time what issue no enafe ni encounter konya oda esum no amana nya a change of mind afi ono angasa ensu dia say yembra peni ana yesofo peni Elijah Osekofi no wato na won say ebusia meni say wa tenkyere wo no je wa twenty to the comments my say ne do how it's for GNC na free dem wa subscribe page ni adom so say na ye upload bia so na won say betu media ni CK background